so mo ada se le so se le aso nya bere na bere nyina wa na wo ya sama di magi e de bra se ko ko ti ko ti ko a and then Mr. Sharon baby you ni aso wa cha ko na ko to etwa mo aba disi a enti ma fi no kra be ba disi a intro ni we no go get in no do happen that be money to we introduce again na ma fan you know what I say into we introduce again na ma fan master what na we afan why Mesamo akaba so kokra eba do tiri eso tiri kan fo ra di mari na o shi sa fe na ba ti ba fri na abusi ke ho do akiri ba ku nyam bom nyam fa da ma sa fo da nyam shara wura ni na kropa isa so sai yama ni dina so ama ba ni na wuri se ayamba ogbon bere ma wa I'm on the Yanko. I don't bear my way. And you don't tell now on fire to the Canada. Sasha, not our woman. I'm on the table. So while I was in India, you were not to me. Of course, you know who told us the man. Say, then I'll see my way. Gentlemen, Farmer, gentlemen, Farmer, no one will kill you up going now. Okuntumiri yori akwano osirimu se kono atoto wroda akuyemu odidi bragu nyankopon ode di binti na kira ne kasa no wanje mi so so
Also, what can come on to take your home? Maybe I should be able to Safi Duano, Nafasida Masa from that. Then, yes, I will go on to the project to one of the Lucian Field. And Abraso, your mom is a cover of you, and so on for you. I guess Abraso, you are sort of for you. What
Yeah.
Enshira na yenka. Sende suma ya chele. Owura, aya bro so yako so shira bi am yes. Enshira kam. That's it. Awanya waya mai. Adwene ta. Obeka eso herbal hospital and pharmacy. Ewe bi ope herbal hospital. Wọ́n yẹ bibiduro ẹ̀sà yàdíà ẹ̀wẹ̀ ẹ̀sọ́ herbal hospital. Ẹ̀dwẹ̀n hàn fún ọkọ bẹ̀bí a wọ́n ẹ̀sà bá wọ́n yẹra. Ṣèdí bí yẹ tètè wọ́n nọ n'ayọ̀ nkọ̀dá ná ẹ̀nà mi yẹ rí ẹ̀nà mi yẹ rí wọ́n bẹ̀rẹ̀ àwọn bọ̀ àṣàṣì wọn fà yàdíà mà wọ́n bẹ̀ fà lọ ha. Ẹ̀sọ́ sì ní nká nkyẹn wọ́n si. Ẹ̀ma náà yẹ nkọ̀dá ẹ̀mú ẹ̀mí náà wọ̀ wọ́n fẹ́ ní nyinaa fabra. Baby, I will be out there and come over the fabric as we have our hospital. I want my son, my stadium junction, I cry holy good too. Whatever you had in our own pair on the fabric. Now, Doctor, you will do better. What you had done, my agenda, a big bank, a big to cry, and maybe one fellow mass walk crack, and I say, why is Boko, say, yeah, and my baby. Say, what my yard enjoy. Now, brass, Debbie, what fellow come by a gassy. I'm a more to Yadanasi. What you are saying now, because I can't talk about one day I didn't come here. Now, where were one more and one more can here? And I will know the name Flavius and to as we have our hospital. For telephone numbers, next week you will be a mother as immediate. They get my Monday to Saturday, 7 a.m. to 5 p.m. And what will fear you out there by an about 7 It's as a benefit, which shall be demand by a cocoa. Nabra, not doctor, and my own. I was on a camels, man. The bus is here. So go cross I feel what you free ha I do TV and so TV come for that my you I brought some send to me as a 8 year one 90 million neighbors so me it's for on the wall me river
Abusia, I'm going to name you. I can't tell you what's your phone name. What's your phone name? I'm not you. What's the main country or you? But I want our name. But I want it from Mano. Is that only to phobia? Or no, what you for? Now, I will France here. On a neck of Panama, and I will for a 2 of you. Just I will friend as about friendly baby or call. It is now for no shit. As an hour for no shadia. And then man now for shaman on the moon. And here, okay, says men can't choose. But I want it. Now, what I say. And in here, what I say. Jai Kukutino. Something like that. Jai Kukutino. And I made one come myself. And I made one come myself. Many a one come myself. Maybe I made do. What kind of energy? There be. James chapter 4 verse 10. Also, one more than once, so we are Kakabes, my hand handsome. See, Matthew chapter 23 verse 12. Also, Obiada. Oh, my house will burn us. I'm not burning once in a walk on us. And I'm not with you. Let's say, was you know, room. Let's just say, I'm going to come and share, brother. But I want it. As I go up here more car. And Carbon say, "Ahoy, baby." Yantas was the Kadi. Yantas was the Yantas will be a more Yantas or Yarofuni. Wouldn't have the power. And it's a brown once. Abrabana one in America, and Yahantan, and Yakakabesa, and I'm the maker, and one thing. Obey to make coming home. And I'm making a beauty. Men of your better more hunting. Make a sir. Obia coming from Yakuma. Obia coming from Yakuma. So I want to wait your baby. I could you. Abrabana will never work out for the other European or my soul. What baby could you? I come back once a dream. I will recognize. I will pay now to Nasana. Namia, the Dura, Kakra, and I saw you here, Kawasa. And it's why I hand time. And John was now also. So for ground once. Ground once, the first was for my house. Now, I'm going to say, I idea of a regional film will be more so. I'm afraid which number and step just baby so good. I won't more so. I need to go to you. And I can come up with them to get a meeting. Yeah, no. Now, I will do the idea. And I saw 2 for good. There be more to the phone. Nana one come myself. And I don't want that for him. But I want to watch it. And then but I want to. But I want to watch that for you. What's the 1 hour brown was that we had him also? That's all I want to say. What I was. And tell my son, I found Kobe. Princess, I walk from a month. I come by me, you say. I can convince them who must. What is that to you? Mammy, once an hour of yes, shower. And I know class in a man. I know class in a man. What I want. And I said, that empire. When you are mamma's after one more person. And then, when I was on my way, when I know you put one through. But I want it.
wote fie hɔ a ayɛ brɛ ho ase wowɔ adwuma brɛ ho ase na wopɛ menemenem dodo wobrɛ ho ase ama masa no atɔ no bo ase akyerɛkyerɛ wa ankɛnde ne baabi a ɛnkɔ pie nti baabi a wo biaa bɛyɛ onipa bi a ɔhyɛ no ase bia brɛ ho ase fama no ɛmfa sɛ nnipa no sra anaa ɔsa obi nsa bɛbrɛ ho ase Elijah ɛbrɛ no ho ase ma Elijah nti aba Elijah ɔkwae no ɔnya na Elijah nya ne masta ne nsɛm nhyira ɔnso bɛbrɛ ho ase ama watete wo wie a abɔfra bɛbrɛ ho ase wɔ ɔmo nsɛm ama watete wo wie a abɛyɛ ɛwie ɔnsiasefo Nyankopɔn ɔnso na ɔnka ho na ɔma n'asɛm nkyɛn na ɔnka yɛn wie na bɛbrɛ yɛn ho ase awɔ baabi a yɛwɔ bia twɛdeɛ nkɔ Nyankopɔn ɔnhyira wo mɛyɛ mɔ mpa ɔdɔmfo no wɔwerɛwofo Nyankopɔn wɔkae dɛm na wohyɛ gyina kwankyɛn ti a ɔhyɛ abrɛfoe baabi a ɔkoe ɔbontom no yɛ obi akwa ɔsere wo sɛkyi adwadwa wura wo na woda akoyɛ mo wasɛm ampa yɛmpa sɛ ɔbɛtɔ kyerɛ ɛmu wasɛm so na afifo yɛ abrɛ mo miɛdeɛ nante ɔbɛtuma ka no ma yɛbrɛ yɛn ho ase asɛda bɛgu baa kyakra nhyira ka wo sɛ wɔtie awɔ abusua na meka ho ɛso Herbal Hospital ɛde ma wo sɛ wie bi baabi a wo bi a wɔte ne nka gyane bi a atoko wo no bra ɛso Herbal Hospital ɛmfa nkɔ baabiaa wɔsɛ wɔkyinkyini a ɛna ɔde ba ha ɛnyɛ ha yɛ o last stop na bra na ɛwɛ mu dɔkta deɛ bibiduro ɛna ɛde yɛ nsɛnkyerɛnne ɛde ɔhwɛ nsɛnkyerɛnne esi wɔ ha ɛsɛ wɔ nneɛma sɛ yɛka kyerɛ wo nipa dɔba yɛ gu fa so wɔ ha no yɛnka mfa ho awa yɛ ho na ɛma yɛ atomara kwa ɔtwɛdwa mpɔ ne ɔkɔ na atomara kwa wotu ɔyɛ dɛ ɛdɛ na ɔba ɛso ɛba so n'aso na wayɛ asa fatɛfo na bɛsi frɛ na ɛde wo nkyɛn mu bi a ebutɔ ɛsi bi de ɛwusua nyame hyira sɛ wɔti na abɛɛ ne saa abɛrɛkɔ minista sɛ mbere bi obi hwɛ a ɛyɛ fa na dɔn na telephone na kafa de ba. Patrɔ ɛwɔ ɛti sapɛ ma Macedonia junction ɛna telephone number nso yɛ 0245 472103 0245 472100. Abusua bɛrɛ nkɔ aseda kɛse nkɔma turu nyinaa sane nkɔ keyboard ma sɛ ɛgyina kama n'akyi ɛna smith ɛwɔ MC awɔ philip ɛproduce show no sana ayɛ dedaa no ɛproduce show no anti nicholas nkyɛn mu dɔkta sana nɛɛse so nyina aseda kɛse nkɔma adwuma wura ɛna adwuma mu mpɛnfo mɛkyɛ ko nyina deɛ wɔkyia me nyina sesa yɛ ɛyɛ ampem ke daako hyɛ no from daako ɛyɛ nkɔmɔ ɔte adefo nyankopɔn no ntena kɔpɛ sɛ yɛhyia yɛ makra no ɛsɛ ne nsa ho nwi nti ma abɛhwehwɛ no wɔ sapɛ ma ɛsɛ ne nsa ho nwi nti ma abɛhwehwɛ so abɛn no wɔ yi mfimi da akwɛ na dɛm